ehye bi mu ye nyina ye nim se asanteman eso asanteman ayese aboa wo so na ne nwoma so asanteman didi ekomenti fido ekonepoye ekoframantam esa ekobono ene ne mantam a enye asemketo akra ne mfinhia be se aduonu nwotwenie echi ena nanahema ye nana Asantehemaa ne Bosomkese a wosom no odane toye nana kwara ne mfinhia aduonu nwotwe echi enienu ede besi sambe enu no enya de abosom no afa obi anya obi a wokom no na eno ene neye abosomfo yi puma kwamu ama mene mo ekasei kura ye frɛ ne sɛ nkyra a eno ewo bono tiemu ye nkyra ye wo kyra ene ye wo nkyra ni nyina ewo ehebono emantem wono ma saa kuro a frɛ ne sɛ nkyra yi mu no eno ena abrante kwa bia nane nana ene saa nana kwara yeye ene abosomfo yi puma kwamu ama Bosomkese a ye frɛ ne sɛ taatoa waka no na eno na wo sɛ bo de ba Asantehemaa sɛ de yewo mu a wɔn nso ka asantefo yɛn eba na afei wɔn de ne ba Manhyia ɛkɔ Nanahema hɔ ɛkɔ otumfo Sumankwa ahene hɔ na afei amamre ne amane a ɛsɛ ɛfata no no wɔn mo kɔ no wɔn kɔ yɛ ni nyinaa yɛn ti na Nyansapo yɛn so abɔ anan a yɛdi akyi na yɛre ataso sɛ ne yɛbɛsi bia sɛ de asante pɛ sɛ yɛ kokoro na ɛkɔ so a ɛyɛ kɛseɛ ɛmɛ wiase nyinaa ɛde wɔn ani hu no yɛn so yɛbɛkɔ samre yɛde ani ɛnkyerɛ mu ɛwɔ yɛ nana Sumankwa ahene ne fie ansa na yɛfiri wɔn mo a yɛde ani akyerɛ na yakɔ ɔpemso otumfo ne nese okrawe ɛne ɔbrawe nwoma so otumfo osei tutu a wɔtɔso mienu ne na so ansa na yɛwie a yakɔ nana kunadu yi adoma wɔtɔso miensa wɔno nso ahemfie na afei amamre ne amane ɛsɛfata bia no wɔnom akɔ na yɛde esukɔ numa yi a busumi akani wɔnom de nesi so na afei wahyase ɛde ndwumadie sɛ ne ɛtie enti wɔdaroma sɛ de bia yɛ no dimechi na ka ho na afei ɛnɛ yɛbɛkɔ so bia no yɛntwa na yɛnka ho abakwasɛm emfa enkyerem woya na Sumankwa ahene na himfie na ene nyina se de card motiwe atomonim no ayetatoa konfo a ene yie vinhyia no nwotwe etie no abosomfo yi poma kwamu na yenya obi a wo behwe no beboa ama Asanteman ahenie etimi atumpon akonkan se de ye pe no na no na samura ye ba Asanteman no ma ye wa agudie bebre ene wa hanom ebia nso ene se de sibonfa ebia nso ene ne nyegeso a ya na esi egesofo ebia nso ne nasa a ya na yedesa sabe onkoto se fronton from ebo e ma ye sakiteki ekete ewo asieda etie ne yei yenya Nkyiraahene wa hayei yebese ebisa no agura ye twaguo ewo yechi sebu se edomo asa no mo dada mo ho a eya agoro bai na asekira kura ne sei ene ene na na akodi nkomoi na yensa mo akwaba emenya Nyansapo Tv bejo so adese na na de umma ye pese ehu pa ne esane ne Nyansapo madwemba mu wadaroma entwene be na edi ahim wo yechi agro ne yefre no Appiah na Appiah ya agro be Appiah ye obroni be ka say indigenous entra abosom na ho no o magro a o mo de shefa na sabi se enye ade ahu hia se ya ye nwuro no basabasa enke ya afiafe a afasha duro no Appiah na se kire no se ye sanyum eto editia mpanimfo a mo ya kandifo wo abrabo bi a enye no o mo tonyum no kire wa na wapo na agure ya grobro emfia henso 700 years ena ya gura beto se ensesan se de tia no de na ne beto so na yenhwe yana na Sumankwa ahene ana wono ankasa wate asim na wo sabi wona enya asem ketwa Asantehemaa Sumankwa ahene ana wasa Appiah no ana wo sabie no ye beto so na ne Nkyiraahene na dinkomo no na yenhwe asane kakra ansa Sumankwa ahene ariel piao Sumankwa ahene na ankasa ana wate asidwoma wo sabi wona enya asem ketwa ene Sumankwa ahene na yimfie taatu akonfo a ye be ya amamre ne amane no ayefe aya one Nkyiraahene de Bosomkese afi ne krom ana sese won mate asidwoma won mo kire se won mu nimde amamre ne amane won me mpanyimfo baanu wei aya Santene ane Asantehemaa Bosomkese ne krom ene fre Nkyiraahene ana ne ntuma no
na usio no ye fufuo ani tuntum no ana somankwan ne ana ono so de ne abibure ani fufuo no no sa wo sha na sa sa bebepe ana eko no akodi asa kakra na ne ne na atwe nkomo no ka sa mfinsia besa ahanson aburo sakra ana apo anyum anasa agoro yi aba etina na beto so dia mfinsia besa ahanson ni aburo sakra ya nchira ya tetefo na yenya ya tete nioma ye eti nchira kan ba kwasam kakra bi efa nchira agoro no mame mo amohwe TV no na nse ya amote se ye nuanom de nchirafo sebe odafo kwa ne krechi omo ye nhihye omo ka asem na na omo abo nchira di kakra meka no de aka ni nyina ewo ho dan nchira dan omo dan nchira omo abakosem na wum no chira se nchira ewo ho fitete na ya ji ahoho ye hwe ahoho eyekura emujuo na ya ji obia ka ye ho nese owura ne nsama ode tudwa sa sabe adawufuo ene wonmo ya kira edentrafo wonmo ba no wonmo besua ntra ema wonma on ba bi tena ye no eye no kresa etisa pepepe na wonmo ne yo ene wo musuban se de wo musi ya wo niema na ebesa mu de enti ane ese we de adane trafo na dane dentra yesa etisa enti na meka ata no Bosomkese no ta kwabena ta kwajo ta kwaku ta ya ta kofi ta kwa me ta kwasi eta no Bosom bia bi won kira ho nti ya dofo omotena ye nje omo kwa na omotu Bosom le bi ko nti ba bia bi wo bia ta no sebe ta no Abosom panimfo no miensa ba ko ne ta kwabena na chese ye betimi asa gina so akasa ntrafo moji ahoho na modo nipa sa etisa pepepe esanse ene isa dan tenya ba bi gina ya na ejina monsom so anta wonum bai no moso ne omba so ye sa na tie nti asumasam anana na da na di ede ete na no na ye hu se obranim nimbi a wokọ denchira oba hima wonum wono ana wo ye ne mranim ni ni futufo abeka nsem bi no wode abakwasam ade tudwa wo kire mu se na wo ya adawufo wonum ba ekoso ekro bi a friend se enchira sa ya no nyansapo ye sane dia chem dada ye di nkomo sa nchira no no mprempre ye ne hene ana ye ni di nkomo na sa adaso wo honum a enko ba bia na na se ne mo ba ya che yie ba ya che na so yansesa yesuban ye daso do nipa na wo ba nchira ye odo ene ye de to sebe mo na mo kra ba bi timi titi na wa ekeka wa na watiti eno nchira se o to atwene usiesia na asa to aso etina na sa wo ba nchira na ate se apo ntwini ekagum de na se na komfo do magro ta kwabena ene dikapo kukuro nsopo enti ye ndi apo no yapono mprenu afi baakum na asabia ne yetimi de sa apo isa ana sa de na mo sa ya safro bia ne obiem sa ne sa no obroni beka se to se aerobics wo sa wi a wo koda wo da kama wo sori a how bia ni eye boko na odi yo wole na ye na sepa no mre beso be da ma sepa teti obi kire ayofo na jese eno no Nkyiraahene wono na ye ne ko bo nkoma komobo na mo nsa ye bo ya atwe akwakosi lawyer bi friend say abakwasam obeka fa da nkyira ene nkyira ho etie mfa we no mfa munsi anom na mo de koso a na Nyansapo kasamfonyi no amamre ni abakwasam wono ya de bebrem ye sane na madwemba subscribe share na like fama na ka bibi kakra fa Nyansapo ho fama ye yes ye bote titu aye amamre ene amane a ya pesa ye kire ntinima
enti ɛdeɛ kakra ɛbi na abɛka sima anasɛ ne data bi asɛm bi Nyansapo esane badwemba nokre na se wo sane epo na wa mfa mfira no so a wo cha wo ho na wontumi nsane so enti mudwuma dia mudi fa ya mamre ne amane ho no ye ni so ye ni je ho na efi bre to bre no so ye beboa mo bre amabe ye epenchire mu bia ti se di ja na wan hwe ni ye na efiri won sa na ye musu ama enti ye de ye kura amamre ne amane no mu eno na ma ye se de ye ti ya Pia nana ade asipo ade amanti aso de si anomo na afe yesane ne madwemba mu ekire yedem ase yama mmoni hwe yama mo nyina akwa abane emfa mra Nyansapo kasamfo nyini so sade yama mo ho ana sade mo se ehuno enne yewo yetumfo sumankwa hene na himfie aboboa no pe na enne Nyansapo yeguso ayesane ne madwemba bomode na de subscribe na share na like efa emame enne so ro mutaye ani djumadi etitintia yaba be pie mu hanuma na tese ene enya samketra kra aye na Asantehemaa ane otumfo ne komfo ne Bosomkese finja be se dolu wotwnie opanyina na wokom no ane fensa na kwakumafo a dodo na fensa kwakudapa ana sana na aye kwara a woda na atu ofisha dolu wotwnie no ene ana nananom Bosomfo ipuma kwamu ama abosom no afa obie eno na enam so ama bro ama ntamo adese a wonmo no free cry friends in mu aba be pie mu awo Manhyia embobo hanuma ya be ya amamre ani amane esefata na enne okomfo ya abosomfo yi ne puma kwa mu a wo be di ndwumadie wo betimi ahyase no di ndwumadie edi sawre a ye de ani akyem awo Manhyia yeko na afeye yakoya amamre no ye twotwo kra eti koso na de di Nyansapo ati ye be koso bia no ye be mo humidi ani abusapani onsu adum antuni abakosema kyema Fisaba se ebo ahanso ana eba ya yenianom ntrafo wonum ana chese wonum edi agro a ta otu se ebom se ya na se ayatatoa konfo ono ana chese wodi nchini wodi edi asa anya asamketu akra abakwasema ekiremu a wonum ani kura enei yenianom da ntrafo a ne afra wo sa adawfo wonum afiri wonum nti ba no no omo no kosie womo ema wonum baabi atenaye awo Nkyiraahene no eti wonum ne ye ane wonum suban a wonum fa ye nuanom Nkyiraafo ye eno ana nkofo kas we de adanekira ana se ebeda ne de nkyira awo eho no eti yeguso a ye kwa enye asamketwa Asantehemaa kan we to ama bibia ya miara Diakwa bibia yo ayina mo ni na diakwa bibia yo na kwaso mamro ko na diakwa bibia yo Asantehemaa kan we to ama bibia ya miara bibia yo awa ni kwa ye bibia yo na kwaso mamro ko na diakwa bibia yo oja baba bra ta to ama bibia ya miara Miyama yo miyama wa ina miyama wo na kwaso mamru ku na dia kwa miyama wo da baba biranta to ma bibia ya miara eno no afedie kakran yaba anya ba bewura efikasiem mecha mbobo ano ewo Manhyia ne nasi okrore no obraro ngma so obimso otumfo se tutu na so yankasa the seat of the golden stew eho ana yaba bewura ye yenua no omufri nkyira na Bosomkese ewo no a Asantehemaa ne Asantehemaa
na daroma entie no won ma ba na won ba ya amamra ne amane finsia duonu nwotwe enti anie a konwa no eda ho no omo ana won mu firi kira abromantam aba bedureye na abakwasam eva nkira yi ho no ekirema na kro no ba ye ne abru finsia ba sa ahanso ane ekire a won mu da ho no mo firi tete entwene a won mu brumu na won mu didi asa na mpinti ne nnwom no ya fra na apo a won mu ba aya tatoa Bosomkese komfo won na otesa ye bosa ntwene ya na se wodi edi agora aya Asantehemaa Bosomkese pa na efrete di besi na yie no abakwasam kirem a saa bosomi se wanhwe ye ne de bodua na enyan na wuwa ane ya twa se gira dadadadade awo fom a da kakra ye mfa huntum bie ne ye de wakonsamampom ade wakwa akokusie a anya bosomu a ye de ni edi agorokra obaako wonom so efrene se kukuo wono nso saa dodo na afri se eye kuro nanso enye kuro aya bosom a ye komfo edi no a wono nso ye mfa na eni agorokra wo kan kira kuro ya bakwasam a na se eye kuro a abosom ane akomfo won mudi mutintima no magye hini pa awo saa kuro no mu a anya asam keto akra sabia kronto nananoma me ate asese ahonoma komfo ne abosom na wo no anya aya wurada fo ni bi wo ma omo ye wonom ne ma basa ne bi sabio eho kira na sa ntira abosom ne akomfo wo no aya akomfo wonom nimde na wonom te apoye wonom anane ye yedi wonom achi a yana nesuma Nkyiraahene wono anachese odi wonom anima wodo mo ewura mensia fikasem na afi amamra ne amane a wonom a etwa to wosie ye sane ebeya eneye bosom no enipa wafa no obetumi asase no odi ndwumadie sa Asantehemaa Bosomkese a ofri ntra eno no yana nesuma Nkyiraahene wono ana Asantehemaa ntama nyina akomfo wotwe won ma no won wasia fi ne kama wodi asano no wano so na edi nchafo anim a wodo wono ba anya sam ketra ewo efia no ana de bekoso bia da abamre ne abakwasam ye besane ne badwemba na yade ama ya hwefo ane atiefo a mutie ye etie nkwasom na yemfa ye ni eni ekire ewo honom sawe akomfo aba ye ya ebi nom aye memmoa emrantie emma ewom ana afei adwomtofo a wonom so boa ama tato akomfo ne dwumadie no etimi sipi de esita no wono ana chese gusere Nkyiraahene ana edi asa no Nkyiraahene ana ne podua na ekura no wo se edi kente ana de aya ase no wono ana hene ma ehye no abibre ana ye de asiso ana eye tuntum wono na ne ntum efra no aya abibre eni fufuo wona wo di asa wo mu no wo ya opanyina na ne afiye pa wono ne Asantehene Nkyiraahene Asantehemaa ntama nyina wono ana chese abosom ne akomfo nyina woda no oka no akasa adurowura aduro nyina nka dem wono eno no
Nkyiraahene wono ane ni nifa hene ana won maba beka adurowura mekyira Asantehemaa ne suma nkwa hene ho a won mu di animu no enti Nkyiraahene wono ana ne ntoma efra no no eye tuntum ana fufuo ana afa ni nifa hene ana ehye batakari a yade niama abobomuo no ansa no abasuma nkwa ahene ho enu ti Nkyiraakuro a eneye wona tatuo Bosomkese komforta atoa Bosomkese no wono no ne hene ane nifa hene ana edi animu a wo mo kasuma nkwa hene ho a wonu mu di asaba na anyomtofo ane nananuma komfort kakra wonu nso ka ho no wonu mu nyina de asa edi akira wonu mu ba enye asem keto akra no yeguso yese de Manhyia ana yadroye atasade aka ane se wombekọ no makwa hu opemso otumfo na nkasa na amamre no de etwato no won mo de agu kwambo na afei won ma ye awie wa ha na ampaya ebedwa ya kire Asante amamre ani abakwasam a wenu no enam akom ani mu enkyeremu so a ena anya asam keto a ewo Manhyia efiase emaremfi sa ya hyase edifrie na nasuma nkwan ni na boboa no ni fie ana yede awuramu a yede aban na ha ana dwumade na nkasa ne pompo so no aba abekọ na afe no yakọ akọ wie wonum guso anwum a wonum to no anya asamketo ade nyina no ani mu nkyeremu ani senti a wonum eto Nyansapo de ani kurutwa wi se awimienu santamo aduaduamu ahwehwia na yahu se abamu akura a wo hyefurugu eye fita ana afeye nini ka hye no no so no eye fita ana wa hye ahenema sawre ahemfo ba san edi animu na odi won ma chipe ono ana anoma bi yaresa gu asum se wono na tatoa Bosomkese no afa no na abakosem kirem a de ofura akonya no so amfinhia bese aduonu nwotwe akyenie na eneye bosom na timi afa obi no ne nana pe ana yese onni krom hokra no wono na afa ni meche nana kwakumafo anasa nana kwakudapa dodo na afra ne se nana kara wono ne nana pe ana eneye abetodwa se bosom no afana oba be ya amamre na afeye wa sha ase adi ni dwumade e wa hawi na chese samohwa ya kan se ye ba Manhyia ampa ye refio sese sa wo ba bia won mawura ya Manhyia ne ewura na ba bia mawura no eye amamre ne amane a won be no yesu se eno na wo ma hya ase a wo mawura mti sentrofo e won de ye kamera enu won mo nanso ye begina na de ye bekoso bia no ya sa amamoni ehu na masonso at
wɔte wɔgya padeɛ na no etipa na wɔkyekyɛ pa sunsun kɛseɛ kuta wɔn ti na yaba na ahyɛ mbɔnyam a na yaba ne abɛda wase dua pa otu edua ba na wada wɔ ma so na afei bonisa pantu esi so wada ma de bɛda wase eburu na ma kɔtena wakɔsom na biribiara a yɛbɔ ban wɔ hɔ ama nta yɛwura som ayɛ biribiara wie Asantehemaa study committee egochi ya bondi enchire ebuhwe enwo sampa ewura no dekuro ti ntan so do aso do ka me bia so aboso no nyina na akwafo nya yerechi so da ewura se it's a bit to be no side cheba we dey wa gwam adama o se wa se bebru nchira wakwa wona to o hwe wa de nyina so onti na ote o na wadama standing government ya yabondi aka ho na jesampa nso wa hyene mbanyam ti wa bana o de fa akwanya so na o de adawase adiboni sa pantumienu unim sa wakwa oguta onkura wo na ote na so mama no wa ko so ahyira no nso dawase na akyere efa ye no ne se de usikuta no o dawase bu no afedie abosomfo ifumakwamu amene menemo ekasai nana amamre nyina bawieye wono ana megyina ne nchapeyi nana opoku ageman eno no sese de nkyira Asantehemaa ne Asantehemaa wono Bosomkese no menua ba meye wono na sese ye nana opoku ageman okoje ne man ageman opambo wono na sese ye odi akonwa na anya asamketo akra efisha duonu mienu pa achesa waya abemu akra afei ana wawie eyanto asozuku asechesa chesa ncha yakra ne nana ane okonfo panyina na wono wo hono a ofra ne ntoma wotentim fi shaduonu nwotwe akire nie afei ana bosomi afa nana opoku agemaya wo ba bedi ndwumadi esa Asantehemaa ane Asantehemaa Bosomkese enti wono ana yese dia amamre no yawia ne sa yakoyi no ana cha opimso wache ne nsam amoma ya amamre ane amane a ese efata